mama kwa baba nyansa po TV so ai wunya ba na se one powerful bracket so penny bere ene magimedwa me bedi yumede ehu chiame amawo yenya ye na bia onim de ne ye ba bebisa no de enti a yenya asem musua nwoche no ena baako na aba beka ho no hwan nim diem ena sa baako na abeka ho efiri a ebaaye enti me ma me na akwa aba nana me ma wakwa aba ebanya support TV so ya ena medesia na mpacho ye frɛ wo sɛ me frɛ me agedua sɛ wo ho yɛ de pacho odbo de adawroma me ho yɛ pa yo ye sa ma wakwa aba bie ya agona bi am me kan ya agona no wadunu be yemi na me ya agona ni ntina me jeso ya agona me ya agona ni na ne yesi abusua eyedai yo me dase me desie abusua eni ni paku bi a yakya ho abom ne yete ba bi faako ne ya mamre ene ya mane ene bibia no ye bomu eno ne abusua na abusua no ye kasa abusua ya hyase efiri hin hwan nim die mu nso na ema ye benya abusua yo me dase abusua no se ohwe obo ade na de bomu a me de be kwa akire kakra se Nyankopon bo ye no se obo egu edin trom se de tworo kronkron e kire ye no na ye wo awonto aso no na Nyankopon enim di mu o ka se ye wo na ye wo nye nhyia asase soma nti empendodo a ye wo eto aso no na ye nyina ye nya ye honte ase no na ye nyina ye kakasa koro na ye nyina no ye amamre ene amane nyina bomba ko no eno no na ema ye nya abusua no na abusua no se de ubusa no ye wo abusua maako enwotwe akan mu ne de ye enwotwe enti no emre ekọ no na ebi a abusua no ebi kura betimi aba be ka ho na emom no saa brede ye wo nwotwe enti saa netie se wo pese me bobo edin no so kire wa yo me pacho abusua nwoche no ye nyina ye nim se abusua ye wo no eye nwoche na de ni titru pa nti ai na ama me bisa abusua asem ye se foforo bi abeka ho foforo no hwan nim die mu ne ma ne baaye foforo no de wo ho dada nya se bi afi na abaka ho eye adakọ na adakọ no wo mu firi ayokuo mu adakọ no wo mu firi yokuo ayokofo no abi na yeto wo mu din adakọ no a chese na wo mo ba pani a na odi wo manimu ana se oye wo mo ba pani pa no ye frɛ na yita no na ye oba pani na odi animu na emom eye yokuo no amu na dakọ no efiri na me pacho emusua nwoche no me ehe pa ne di kan ba kane emusua nwoche no de di ka ba ye asachiri enso wo mkura so na saa mbiri ya me ka sei wo mo nisa wo mo di kai na asresem se wo mkura so nisa adenti wo mo edi asachiri no emu wo mo ade yo mo ye wo mo no ene di nya saa asachiri no abakosem kire se ebra na wo mu tu akọ no wa mo nam aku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 a
bi no ɛsan wɔ machi nti wɔ mo a yɛsan wɔ machi no ɛyɛ kakraa bi wɔ mo san wɔ machi no ɛna yɛto wɔ mu din sɛ wɔn yɛ asɛkyirifoɔ wɔn asan wɔ machi Nana me pacho asɛkyirifoɔ no ɔmo firi he asɛkyirifoɔ no wɔn firi adanse akorɔkyerɛ ɛhɔ na wɔn ase efiri adanse akorɔkyerɛ ɛhɔ na wɔn ase efiri pacho yɛpɛsɛ yɛnnen namafo yɛ ayabe yɛnim asɛkyiri ne musua ne mu abakɔsɛm pacho so obetimi abɔ yɛmu kakra
say omo asase no na ye den na sese di omo di kan no eno ma ba ba ye di kan be di atwi omo abusuako no mo na ye kakra bi no me pa cho so betima boye mu kakra e wo ho no mama ya me da ase kakra metumi aka afa asachirifo no e ho ne se wo mo adanse akoro kire na kuro bi a ye be efra o patakoro e ho na adanse bona no e wo e ho na wo be pieye enti wo mu pieye no na nyankopon nim die mu a waka se ye won ye no na hya asase so ma no nti atukotena eba wa mu nti ye hunu se abrankase nyame anifo no no omufiri asachiri ye hunu se kuro bi nsoso ewo amanse be kwai sade wo msoso ye frɛ ho asachiri wo msoso efiri ho apia dufo ye hunu se wo msoso efiri asachiri enipa no akuyokuyo anase nkuro no edoso bibiri na emom kakra metimi aka no eno no wo mufiri akorokyere adanse akorokyere yo nana na asachiri no minim se kusanso ka ho kusane akrokare e ka ho eye nokre akrokare kora mpo e na wo nyina ebeso ye wo nyina hyase enti kusa e ka ho abrankase nyame ani te se de me ka ene apia du nyina e na wo nyina no wo mo efiri ho no nyina tutu maako se de na me kan se o atutena na ade ba akomedehye na ye nhye no nsuni kuro bia sabre no wo mo te so no enye wo mo wo bu tufiri baabi ene baaye nya ho a na wo mo tena ya bepem samri wo mo tufiri baabi wona wo ka asachiri fo mo su firi baabi wo mo su firi baabi ene be saa be so ya fijase ho nti obia firi baabi na aka no aye ka kora mpo no wo mase no wo mo amanse ene adanse pa titiru ene wo nyina hyase wo tu ya wo di atutena samre wo mo tetese sabre ya wo mo tie no makra aboa de den nana wo mo akra aboa ene pete ana afin so no kodie wo mo akra aboa ni mienu pete ene kodie eye den na omunko akra aboa be ye mienu kodie de omumienu nyina ye ntumwa omunyina ye ntumwa te se de waka no pepepe na ye hwe abakosemu a akanfo no wo mo akra aboa ni nyina no ayi ntakraboa no anase ntumwa te se de waka no wo mo ye num ena emoa no soso eye miensa na nanom kire se saa moa yi ena wo mu di wo manimu a wo mo kire se aha ena ebi a eye asetena pa montena anase so wo mo ye bibi kura mpo no a wo mu timi ye nyankomade emoa no timi ye nyankomade ema wo mo a etimi eboa mo mo timi ye yi nti na ya no matafa saa moa no eye akraboa no nti na na eme pacho chesa asachifo no no mahemfo eba dwam a omo epoma ye dikan no okodie ne ana pete no makraboa ne mi nti si ehu okodie ewo hini bi animu a cheso ya asachiri mo pepepe eni ehu pete nso a cheso no so ya asachiri ni yo abusuya bia wona kraboa nya asachiri fo nko a me pacho yesi abusuya bia woni piesie ne ne ka akire omu piesie ne hwan asachiri fo ne piesie de se esanse akokre ho ena omo hyase nti eho na wo nyina tutu free nti akorokre eye wo mo piesie akorokre kuro no akorokre kurom ho ena ye asachiri fo piesie yo no mo ka akire nso wo mo ka akire no de wo mo tutu ye no anti wo mo nyina ye nya ka akire bia nti wo mo nyina tutu we ya no atu afa we ya no atu afa we ya no atu afa nti ye nya ka akire bia wo mo nyina tutu mo na omudi kan ne no mabusua na ba ye kume saa wo mo so wo mo ne di kan so wo mabusua no aye kume bi wo mo se asachiri wo mo edin no ekasama abusua no wotie edin no anu ohunu se asachiri wo mo sane wo machi yo na medase na ansa na efiri abusua asachiri no abusua ba ebiem ene to ane so
Efra sechiri no ye hwe aduanafo yo abusua eni ye na me ye hunkuro a omo ya asechiri fo asechiri abusua kuo no ame ye hunkuro a omo ka ho a obubu obi dinkra se ebi ne akrokere afijase abrankese ena apie adunom ene nkuro ekeka ho ame ye hu omo akraboa nenso waka kurofo afura abusua fofora efra asechiri no omo na eba de tosumiye no ba me mama na nensu aba yekoba inti like na subscribe nya support e mama ni esua de pa me ba se